free baby. Oh, way. As some I am under the America. Ya enu kankasa. Ya wi asede na eje. Ye nyina ye ba ko. No nyai desen. Oh. Aso lo be desen pass renchi ni park ni pa on tam. E wi aso bi wa ria. From cousin anim. Ade am me kra chiri ni pe na chi asem. E na ya na titi mi on. De bia o so na wa attack no. Enya no kreda. O di kan kofa ba. Minti nya ne sa. Mimi doni papa. Yes, say bia me kunu o wenche wana say o serewo. Na wo ye den. Tio, twere kunkun na asiese aposomsom ye nkwase asem. Enye ono na kaaye. So, enti bibia ni amesiro. Wonya abotre nyame na de ne ye adwuma. Nti no one ne nyame ne ne Bible no na aka abomomo twabo me. Oh my Komfo. Anyway, eno ne hu ne nyina ne sese impu se Bible no na eka. Onhu kwan obefa so yi mi mafiri. Mba kra ne ni. Ayiwa. Ade de na kwaso. O my Komfo abetena hasan wo ma. Ti woto sa o se komodin na eja makudwetwa fruit yi bia brand. Ama waso odin. No wa waso odin. Na nipa abana mi ni ho a hyen asori fie we. Ana watermelon na she fie nyo twama na. Na ba ye meat pan na Mary. Ayi watermelon na mendi. Ana body ambesi. O say O my Komfo. Enti mi ku na ne kasasa. Ayi asembusa na anu yi na sema adam. Enya hwe wo de oni. Ye nti asem wo de bae. Ebi kura na obepa adwen sachira. Nde bia me kana ma mu ye weaker vessel. Obituma fa so kura nyame. Nipa bae me ni ho. Watermelon she fie na me pick fast. O say make man. For what? Me break me ya fast and break you on ananum wearing. Am yam pa me nya be am pa menum. Ana me say no nyima me. Na eja. Ye nyina say fasting to fasting. Oh yeah, ti masem ka. Ay flago. Hey, flago. Wade o ye nyi on na attack me. Wo che ho dodo. O my Komfo. Oh, fa won fa na sem flonko. E de nche ho no. Me che me ho say. Ana on pe no kwekasa. Se de wasi a sha ase no, me ba na ho brase me se de wasi attack me. From penipa. De wo ye chere do. E nua do. Misro. Eduane kakra. Hey, Misro. Boy. Yambutre man. Ye nti de o de bae. Ebi kura na asem o de ban. De ye nti yambutre man. Oba. Adaroma me no kum eni nkomo kakra. We de be no nkomo adaroma. Why? Samo. Oh, mame ne ni nkomo. Misro mempe watimi wakamta wanta wa bia. Dabi. Ma pasa de no hokra, dabi. Me pena sempa, nti na me ba ha. O de mame ne ni nkomo. Bia be fine. Misro, ye nya abotre man why? O de mame excuse me na mo ni why? Bema. On se kukukuku anase gidigidi aya na yi nyina. Me hu ni se entiase bia enye atwementia. Me to me doni papa, me ntan nipa, me kan papa me ho. Sabi otafracha wo so ye sofo. Ona se ade na kwa se on se ya mienu no ye nyina ye nhye dante ye ho se wa asem ketua bi. Na sabi otafracha mpanyimfo so nko obi fie nkobo no emfa ne fie emfa ne ho ne ma ne fiefo. Enko sa ha waba no na nko baba be hume na one matena se enhyehyeye nkakra wo ho usumnie me nsumi sumnie eye nuado he o metinye jawa mo aye wasole anopa na nka me nsuma ye masole awia ase wo ye morning service na nka ma ye afternoon service e de na efeche sei awu eno na asa wonte masia ya wo asa wo ya wo se makoma ha me na mebu ya na mebu fu da bi onse wo ye sofo wo twero ne se twini pabra wo ho twiakra ema mo nyankopon eze ka me mra sonye so me ya sore minua de America no unshedante ase me kire onuado asem o se wo ba me ho aba ya sore ensare me so me ba ho aba ya sore ensare eno ne ye friend joint service. Was it joint service? Joint service. Nkabomusom. There's a man of Bidiako. Such an anointed man of God, a prophet called by God to deliver his people from your kingdom.
Memra wo ho. Na me ya asore. Asore so. Oh, why not? Joint service. Na wankasa wuti we no me no di twa kan da yentem. On say wo na betimi amatwa kan be da yentem kosi se wo na wo twe akra ama mo nyankopon. Enti nka wo kura no betimi kura sachira me ama be bedi wachi. So, tell se munye kuma boa. Na ni moja no bubu som no so a. Aboa no wa defiled. Oh. To what be di be so contaminated. Flo. Opre. Wana ka tro se me de sa na na aduane bi na ekoma. Me se no na wo mpa me ma body ampesi ana bayira ampesi eno no so yade moja ne no a. On say you are behaving like an angel of light. Oh. And I bofo. He say wa bapataku na di odwan ho adwira ho. Ene ko share she coat na botai. Na be pichi. En sawe na nya bone nso metimi aba na won so me ba kai hunu se won so beba me ho na ase asole. I will never come there. So my wife comfortable. Oh yeah, my comfortable. That's right. Ayo mi adontia. You are enjoying the peace of God in this house. Me no say me chok because I've seen the light. Ah, be mo ni do. Just won nitima. Ade. Bibia ni anya abotre. Last time you do any. As the next time you hear me be wa, bra sorry fie. Okay? Na so for na yema onwono sa no common watermelon. Ani amaka cha ne so onfa fufo kura nsimi so. Oma body enso nkom. Hwɛ. Didi ha bɛ boso me na ahwɛ ade a wapini ho. Sima hu sɛ ha ya na da bia de aduane yi bai. On sachira me sachira.